dear near. May a boy acquire who by Yason Faso. Intimacy, Obianebi, Nia, Obianebi, Yamoya quiet hopa, and Una de Sika, Beba, Obianebi, Benya carbon credit, or friend Yabi, Bebu Yabi, and Benyabi, now soon Yabi, no more was in Tonson, Obianebi. The Enable initiative is proudly sponsored by GCFRP and Red Plus. Amam for send a beya ye form near Kwaye Bechina, na a Riamon Sacrayen so Sona Prasinti, and a GCFRP, and the Red Plus day and Nebo Jumade a brebo. It's true, Emma, when I sabi wedded them, and Mebuno, and it took Cotton for no mature migrants. As I say, ye na ya de who shit near dear near, may a boy acquire who by Yason Faso. Intimacy, Obianebi, Nia, Obianebi. Yamoya quiet hopa, and Una de Sika, Beba, Obianebi, Benya carbon credit, or friend Yabi, Bebu Yabi, and Benyabi, now soon Yabi, no more was in Tonson, Obianebi. The Enable initiative is proudly sponsored by GCFRP and Red Plus. 99.7 FM. Liberty FM. 99.7 FM. Liberty FM. Liberty FM. Liberty FM, the giant of the West. Liberty FM. Liberty FM. Amam for send a beya ye form Liberty FM. Na a Riamon Sacrayen Liberty FM. Prasinti, and a GCFRP, and the Red Last day and Nebo Jumade. Liberty FM, the giant of the West. The conservation of the forest is not only the responsibility of the government. The whole community must get Liberty involved, FM. and the whole community must benefit. Timomia monua ye ho ban obia nua bi na se ho fa so ba ye hwe mo obia nya bi na de sika beba obia nua bi na sika no ba mo frenya bi bebu no nya bi e be nya bi na ho so nya bi o no mo wasintonso obia nya bi amamfo sene be ya ye fom ne ye kwaye begina na ewiemu sakraye nso so na prasinti na GCFRP and the Red Plus de enable jumade abrebo titru ema wona sebe wedi dem emebunu eni tu kotena for no metre migrants esese ye na ye de ye hu hye na ye die nua na ye boye kwaye hu banya so faso ti abodi eni ya kanwa semakaka ucha mi cha ye trace and besa e kamen kwa kebeya ya mokwaye ho Liberty FM. e trimenya so faso e fone ebeya e checheni enyi nego bidie ne ebeshia e checheni enyi nego galam se ne ebeya e checheni enyi nego kwaye iso intimacy obianua bi niya obianua bi yemoya kwaye hopa Liberty FM. Okay, ya beda Okyeame Kwame ase. Awo futu a enumre ode ama me ne metiefo nua no ye nyina ye nua bi. Na ye kwaye no ye mo ho ban na bibia enye kama busha for once again. Me sanso ema wadwo ema wakwaba. Me ka che wo se nkomo na ye ba bedie no se ode waso feme na utie bia abeboa me no mie no. Esanse oman Ghana eye me no mie no na betimi ayo oman ni yie. Na enumre nkomo na ye ba bedi no eye nkomo bia emu edepa yani solidad redad. Yes, empanyfo atnase na empanyfo ha mebusemo insem bako mieno e okasevdie so mino sa wonso awetie no o wasembise bia nkoni beje se mebusade ama on sempanyfo se adwene ohoi eni bako fu etrimo ente insem ni bi ho a mintimi misani nyina ba wa wetifie no onso obetimi de wode na ba na mabisa awo Liberty so FM. e de ama na meshwe manima mewo empanyfo miensa o matranse a
ene enemre menomu eba bedi nkomo na enye mpanyefo miensa no nko a yo mpanyefo titru a omo nso ebo machidom medwumadie no enso aye krabehwe medwumadie no enso awie peye se mehwe menim a mewo Mr. Sylvester oye HIA chairman owaha enemre yene ne bedi nkomo Mr. Ivan Sampene ononso ye project manager ononso atnase Mr. Kwame Oben ononso ye project manager ononso ewaha ena owura Kwadwo Fusu ononso ye project manager ononso atnase a enomre yene omunyina eba abedi nkomo mamenko na memo mwadwo emo mwakwa aba wani die kwanso sei ena motie na enkomo pei ena enomre woma menemetiefo mempanyefo enomre memamu nyina adwo mo me pato so bia ho ye die ye da obade ase na ye be hye nkomatotwe na so hwan na meni nkan emfre no ho babia ultimate fa okay na Mr. Sylvester any okay nti ma me hye ase emfre wo di na di kai wa ase okay me hye ase emfre ahụ okay Mr. Sampeni ni ana okay na just Mr. Obeni Kwadwo Fusu. Oh, okay. Charles Kwadwo Fusu. Oh, Nyankopon fa that the lumba crying see ye namre. Kwadwo Fusu. Me pacho ye ni nkomo. E ka se Soledad Eredada. Ejuma beya ye jumedie ni sei. Yo, me da se. Solidaridad ejuma ko bi a enhye abayase. Okay. Na ade ba ko enesi jumedie ejumei eniso. Okay. Se ye behwe se dia ye ewa asase a yetisu bia no dia ye pese ye de ye ema yensa ekoya no. Okay. Ye mfanse asase. Na ye mfanse obo ade bobre. Okay. Na fe so no ye mfa emra ye di se ejumedie no ye mfa entietia obi fa ahodie so. Okay. Na fe dia ehia kase enso ne se yemfa enha inchirimba. Okay. Naturally say bro from say all that we produce and consume no Okay. will sustain the earth. Okay. Afe so no we will not use that process to infringe on the rights of people. And afe so no yemfa and sabotage the future generation. Nature said they are here no yemfa ha enchirimba. Enti ye dwumedie nyina ne se ye behwe se ye kuayo titru a ye no. Okay. Ye beye no abefo kwan so yemfa nse asase bebre bia wo do ha na wo se asase no mu srade asa enti no wasan ekobu kwaya fufuru egu na wasan enti ye kire koko kuafo intensification. Okay. Climate smart koko na say yi ni nyina ye wo bra edi nkan ye bodewuro. Okay. Na afi so no ye bodewuro no wi a ye kire wo na wotumi ayenesa. Okay. Enti edwumadie no titru no ye hwe ye ne koko kuafo ene ene wa odua embe na ye pie sehwe mamu haidie na kire se koko yes and the ne so ye san so hwe se ekuafo no omodwumadie no enkoye kwadwuma no nko a. Okay. Enti ye san hwe alternative livelihood programs. Okay. Se obeye bibi fofora ka ho a se kuayo no koko se won se season. Oh yes. Se duru wona se koko no etie na akofom a obesanya sanadwuma foforo bi aka ho a ebema ne nsa akona no. Okay. Da na face said ye esi sika no ba said ye wodi kakra besie said ye be ya ahochire bre PSLs Village Savings and Loans Association and also ye ne ekuafo no fam. Okay. Said ye be ya ombetumi esie sika ama so mo pebusia bi a omanya bi ahochire nso ba na omanya se scan bi e dia yenti say adwuma die ahoduo na Solidaridad yedi. Okay. Na Solidaridad over 55 years. Acha say ye nyi ankasa
yeti ewo Netherlands. Okay. And your various regional offices. Into West Africa regional office in the Nyame Adom ewo Ghana. Okay. Ye juma wa Liberia, Nigeria, Sierra Leone, Cote d'Ivoire, Togo, Chad. And ye gusu ayetra yashim. Okay. Into ubusa na se solidaridad juma no. Into yene dropping boss. And aka buma sa enebu dwumadi ya nyumre ye beka ho asemu die ye ene Ghana Cocoa Forest Red Plus program omo achichema ye wo the various HIAs okay yes if you also bibi ni HIA die okay ye opani ya otimi nche he ono na ye wo nyina chairman entina ya twena ba ye nyina ebebu dwumadi no ehu enkomo Beda sene nchiremu anumre odi ama me ne metiefo nchiremu ne toss mu pa na ebeboa me papa me maame makuafo makua dwuma no enso aye de edi ama wo mu na bibia aye kama yen hye nkomo twetwe na se asemisa ba akomi ne bia wo mepono so no se metimi busa mo na bibia aye kama ye kasa an able na me pacho dwumadi be project no senetie yo you can't enable no broni beka say a acronym the did animu na ya kan bomu a ema ye enable no na say ye tremu ankasa enhancing access to benefits okay while lowering emissions enhancing access to benefits okay while lowering emissions na no na letters na did animu no ya kan bomu a mayen sa enable no na gise nipa no beti ase gise me komachi kakra ye nyina gitum se ewiemu asachira yes na ewiemu na asachira no ye bebisa se den na ama ewiemu asachira yekoye nkurase ne ebusa omu nyina beka achiro so kane no na wotu weni hwe bebia na ye forest nnua nko a enti no ennua ebuayen ewo yasetinum pa okay se ennua ni ho a emma ewusie dudu a yeye no ni nyina kogina wiem ye nyina ye home yedo a na yahye ebi hibidie yes ebi chimkusie sa enwuma hodo bebre na ye ya eja ewusie ko wiem na wusie ade a wusie ye ne se ekogina wiem a eka hyew de hye so yes ne etie ne se ne suban nyina kwaye se car glass okay car wututu glass ni nyina na si ewiemu a ewia no bobobobo a fe ubie car no mo bo se emu a hyehyeehye ubebusa se ehyew no fa hin ne kom okay esi ho anopa emu nyehye ewia no bo a na emu a hyehyeehye ewia no glass ne bema ewia no heat na wuram okay na se bema na pie no ema ne mpie na kana ahyem na se ka no mu ayehyeehye okay sana wusie ye na adwuma ewo soro nti se ewia no bo a ebema heat na fema ba asase so okay na aba na esan kosoro no na ewisie na eden aka ehyew no ahya asase so okay na nyametri mpomu no sa na oye no se de be ya ye ho enye ye nyunyunu ewa asase so okay se asase ya tisui sa makoma enwotwe 8 hani okay earth ya ye tisui eno pe ena nipa tumi tena so enkai ni nyina su nyunyunu untumi ntena so enye se ewia amho ewia ye ebo hei ebo ni nyina so sa pepepe okay enso eho no wisie bi enyina wiem na kahyew no asan ba asase no so enti na eho eye nyunyunu no okay na senyame eye ne se kakra na enta homa enka ehyew nhye yeso no enam yenwumadi ahodo amabobo so enti no wisie no adoso na edoso no na ekahyew kase na nso ede hye yeso okay na nyametri mpo no oye ne se senka ewusie no edoso a ade ba ko pe ena ndi wusie no enchi wusie no ntena ne yem ade ba ko pe ade ba ade be ya waya ade se ye community na ye ya nka mabusa wa obehunu na na chese macha wade na we die aye ya nkonkonkon sanete nti enua pe ena etumichi wusie tena ne yem okay ha enti wusie enua kwan ofaso ye na aduane ne se
ɔtwe nsuo ne aduane de efiri asase no mu na wafa ewia hoɔden okay aha na afei watwe wusie na me ne omienu ɛyɛ na gyina wiem ɔde aka ho na ɔde ne nyinaa yɛ na aduane okay na wadi nti wohwɛ a edua esi hɔ a ɛyɛ kasie ne nyinaa dodoɔ na yɛ nsuo ne wusie okay enti na edua no sɛ wutwa ɛto fam na upagya to mu a ɛhyi ne nyinaa no na wusie na akyie fi wiem no okay ɛna ɛsan yɛ den eja mu kɔ wiem oh nice enti oh nice yɛn dwumadie nyinaa eja wusie kɔ wiem okay ɛna nkanua na ɛbɛti wusie no nso yɛn dwumadie no eyi nnua no nyinaa efiri hɔ okay yɛ pai bi yɛ de bi bɔ dan so pono ya yɛ te ho sesi ya woko edwom a yɛ mai apono mo tonton ne ɔma wɔ so nyinaa ɛyɛ dua yɛ nyinaa yɛ krasa yɛ kwada obi ɛnna fam ɔdampa so ne nyinaa ɛyɛ dua nti nkanua na ɛbɛ chi saa wusie bebrebe na me no ya ye na akɔgyina wiem sɛ ndwe ya nso na yɛ di dwumadi ahodoɔ yɛ den ɛyi firi okay ya kɔba ne sɛ wusie na dɔso wɔ wiem ɛna ɛkrɛhyew hyɛ so okay ɛna na show no tumi ba na ebi si asɛ Judas na te ewia no ho a waba duty waba duty ɛnyɛ no korɛ yɛ ankasa yɛ nwumadi ahodoɔ a yɛyɛ na we na kɔfa how kɛsie bi abeto adasa nyinaa so enti wohwɛ a ewiase aman panimfoɔ nyinaa afi bia mkɔ ehyiadie wobɛte COP 28 COP 27 COP sisi a afi dia mbɛkɔ no am say November ɛwɔ Brazil no yɛfrɛ no COP 30 yes nti eduru hɔ a yɛman panin bɛkɔ okay aman panimfoɔ a ɛwɔ ewiase afa na nyinaa ɛkɔhyiam na ɔmo kɔ adeɛ baako pɛ ɛna ɔmo kɔdi ho ebobo ɛyɛ saa ewiem nsakyerɛ a ɛde ɔhaw abɛto yɛ nyinaa yɛsui okay yɛn yɛ ha obi edua adeɛ a wɔn konsuo ngu so sɛ yɛfrɛ yɛbie lines no tum na koko kwani bi frɛ na ɔso ɔno de odua no koko a wɔsansuo gu so saa kɔpem sɛ koko no benyini na ɛso nyina no wɔsansuo gu so a wɔn kana akyɛde a yɛwɔ no yɛmama no enti yɛn nyina dua pa ne yɛhwɛ sɛ ɔbɔ adeɛ bɛyɛ den beto nsuo egu so saa yɛn nyina nim sɛ nnua so frɛfrɛ nsuo saa pɛpɛpɛ enti nnua ni hɔ no na nsuo tɔ no ayɛ den ayɛ basaa enti yɛn yɛ deɛ ɛha yɛn no abrofo no nso ice na deda po no nso nyinaa no wie mu hyenti enane ema nsuo no yɛ den yira na eyi etwifa amanfo so okay enti no de akoba ne se ye nyinaa pasemi epoma sibre enti obi aboa okay den na yen aboa yasase ne ye wugina nnua ejina fa ye wo ho ye bo ho ban a ebeboa atwe sa awusie no enti abrofo no nso ayɛ sɛ ɔmo di sika bɛyɛ den ɛbɛboa okay ɛma yɛtumi abɔ nneɛma no ho ban sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔhawi ɛbɛfiri hɔ ɛno nti ɛna yɛde saa Ghana Cocoa Forest Red Plus program aba sɛ yɛmfa saa yɔ so na sika no ba a yɛnkyɛma akuafoɔ na wɔn mfa nyɛ den ɛnyɛ adwuma no mfa nnua no mfa mmonnua no ho ban na yɛn nyinaa ho ntɔ yɛn tiɛn ne Ghana Cocoa Forest Red Plus program no na arania for 3 years wɔho a sika no ɛban kakra na yɛkyɛ yɛbɛka ho asɛm na wɔn a mudi sika no baayɛ na yɛde yɛ dwumadie no wɔn ahunu biribi wɔn ahu sɛ eyiyi mu kakra bi yɛ den ɛyɛ abɛ na yan kasa ya setena mu no ɛyɛ na ɛwɔ hɔ sɛ bibi bana yɛ kyɛ ana yɛ tu ho anom a deɛ yɛka ne sɛ mɛma mra na ɛsɛ yɛ den ma na yɛ den egyina nkyɛn okay yɛse ɔba totu a ɛtwene bɛma dem nti saa ɛnneɛma ni nyinaa ma yɛyiyi mba no esi nkyɛn ɛba no ɛnneɛma bi saa ɛkyɛ ho a ɛne yɛ baako wɔn a yɛsan yi wɔn si nkyɛn ɛyɛ mbabunu mpanimfoɔ na
ya samaba ana we de mpenimfo dia menya meba ne wosu wonya ntini eyi mbabunu no so ayede esinchen ena afei won so a woya ahoho unse kokoo no wo hwese de esitia na abunu sei na forest wo ho mu dua kokoo pa enne forest ni nyina ira nti ba se hwememu ha obehu se abunu fo do so pa o mu ye kokoo no na bibisa na ba na ye cha ye se we kromafo na eden enya ahoho no munyina nchen enso ye wi a na ebu babi se ye de ahoho na chichiri kuro ye de omba chichiri na eduru ni sane dia na ye yi omo esinche enti ye hwese enebu dwumedie no yen ye hwese ye di dewurubo entitiye enkyerɛkyerɛ ebema obia di ne ho awura saa GCFRP program no mu ama akyɛdeɛ no nso ba bia sa aka bi nti so wo ye babunu so wo ye oba so wo ye ohoho se be wedi dam ye cha no benya odie enya bi nti enebo no esi eni so no se ye di dewurubo ye de nkyerɛkyerɛ ebema obi bia se de ba ebe ya obia beka ne ho ahye GCFRP dwumadie no mu na akyɛdeɛ no nso ba obi enya bi enchire monitor some pa no ready my men metie for yendi nkomo about objective no senate yo medase sene nebu dwumadie na etie no eye adwumakuo mienu na aka boma edi dwuma no nti eye Solidaridad West Africa na Tropimos Ghana Tropimos yensu ye adwumakuo a ensha aban asesa yeti won Netherlands ye ne Solidaridad ye dwuma no esepa de omoye no eno abia ne ye kwaye no ho banbo ehia ye pa na akuafo nso yedie ye de nam nkyerɛkyerɛ ene adesua na de mom nti ye ne omo na aka bom na dwumadie we no eye World Bank ewiase sika krabia kese nyina na edi sika abeshim omo na omo abeso yase a ye enable dwumadie na enable dwumadie no botaye titru pa esi ye ni so no ene se ye hwese eye emfasodie a enam se ye boye kwaye ho ban ye duedua ewo ye kokoo mu ene ye fofon mu ye sannioma ni nyina no emfasodie a ye nya frim a eye sika World Bank etwa to ho a ye de ma akuafo na sanfaso no eba no a ye de to insekan ye de to Wellington boot ye de to machine kafo ye de bi ye community project boreholes a woodwall school decks chip compound sa adwuma na ekoso nyina no enable ye ba betachire na ye botaye esi ye ni so no se ya hwese nipa dodo na ede omo ho ebehye sa adwumadie we mu na emfaso na ewom no se ne menu afosu kan no eye titru emma ebebunu omo a omatu akotena na kyesa hoho a aba ene se be ye nuanu mo omadidem no chefa ewom mo omo no omo nso enset mi akabi nti enebo ye botaye esi ye ni su nyina ne se yebebo dawro endua na yehu emfasodie a ewom na se emfaso no so ba yetimi ache ama nipa dodo no obia enseka bi enti enebo yebo GCFRP dwumadie no yebeta akire ni atrem sa pepepe netie ye focus no senate enti ye focus no titru ye communities ahodo a ye ni omo edi dwuma titru koko akuafo a ye ni omo edi dwuma ewo enebo mu enti ohwe sehwe hanom ekobabie ni mpatama ya select communities mako 17 communities ehonom na eye targeted communities a ye ni omo ba bedi enebo dwumadie no into 17 communities ne de dane ye be kom na so akomo mo nkyerɛkyerɛ no ene o madinkita ho be koso sa na dwumadie ne ye bedi ne mfie mienu ene na kyiri pofa na ye de ye enable dwumadie na wo sa 17 communities enti ye target no se ne medical aboboso no ye hwe titru eye emma
emma ma ka mo ho abom se ekuo koko cooperative ana koko bia titru emma ye ne omu bedi dwuma pa emmebunu wo saa 17 communities yi mu nso no ye ne omu bedi dwuma na ahoho mo so eye koko kuayo ene sebe ye nuanom omadi dem ehonum na ye ni ehwe pa ye focus no wonte ye enable ebeye nkyerɛkyerɛ ene adesua efa ye kwaye ho ene mfaso a ye kosoa ebo ho ban ni eduedua na ye benya ewom eho na ye de ye ni hwe pa me dan se eye de ya ye be face some challenges bi ewom na no so hu nsem te say challenges ne de eye no kre in fact de ye hu mpo ni se mfaso a eba sesia no nipa pi na kra nim de enti a mfaso na eba ebi kra to da no mo de associate so aban bi na ede sa mfaso no eba community project nsu a ye tutu school days a ye chip campaign sekan a ye che no etoda na edimenti me ho ase bi eba but eno nti na enable dwumadie no aba enti challenges a yehu se ewo ho a ekutia GCFRP dwumadie no eno nti na enable aba eba behwe se saa nneoma ni nyina no yebetimi aye free ho edinam enkyerɛkyerɛ ene adesua ene de robo ebi nti na ene ya betena liberty hanom ti yaje airtime for 1 year a chese na watch bia mu no ye obe 1 a ye ba betena kasafidie so ni a kyerɛkyerɛ nsɛm ama nipa dodoɔ na etimi atiase ama dwumadie no etimi emu akyerɛ na akɔ akyerɛ nti apart from 17 communities no ye san so hwɛ sehwe ene ne mpatamu nyina edinam kasafidie enkyerɛkyerɛ a ye de bema so saa netie me da se eba na se mfasodie na hwan na wo se onya so mfaso yo medasi eba mfasodie no a eye kwani a oye koko ense yetie din na GCFRP Ghana Cocoa Forest Red Plus na brekro no a odua enua esa ewie bubo hyense na mempanyimfo no adikan aka no na afi no kwani a wawe ata so se omma yentwitwa enua emu basa na omfa na asase emma galamse esa nse sa dwumade no kutia galamse safo ni nyina wa kwanya se womu eksa eka mfasodie no ebie na afei esa nse eye enipa hunkuntabu nti no se wujie nipa a wujue cooperative yenya yaka ho abomu se kuafo ku ahodo ni nyina no wonso ojue sa cooperative ni bi se wujue cooperative ni bi a wo sa ekwanya no wonfa wa afuo no anawansase emma galamse emma wo muntu nse no nso a woka ho udua nua enso ewo koko fom anase empo ebia na waje asase tetrete a peso udua nua nso a eno nso wo akwanya ewu me da se bebre akuafo dodo sei na ya target wo mo o project ayeye mu se oba yen HI ni mu a ye wo akuafo over 55,000. Wow. But as at now I am no ka say yenam 44,000 plus. Enti ye ko ye nim tibra enkyerɛkyerɛ no guso a ekoso no na dodo no a ebeka ho. Be da sipi wisafo ye guso ye din komo na enkomo no menim se won so tifie wa feeling komo ne pa ye guso a ye din komo dia na masem wisa ediso no se ye hwɛ supporter akuafo no benya e de free sa project ma se ne tie. Enti say you share support na enable the no you were 2 main components. You were component 1. Component 1 no eye the robot I'm say ye attack can be say knowledge is power. Wo nim dia wo to me fi say nim dia no wo de be ye adwuma ama emfaso aba so. Menu kan say radio yi ya beje no afi ba ko na wotwe bia na ye beba betena so na wotwe bia na ye enye ne se de ye besisem enti ebeduru baby no ye ne cocoa board for
chat for ebeba okay no mo abɛkyerɛkyerɛ yɛn abɛɛfo kwan pa yɛfa so ɛde yɛ koko deɛ ɛfrɛ no climate smart koko no ɔmo abɛkyerɛkyerɛ yɛn na kyerɛ sɛ ewiem mu sakyerɛ nyinaa no yɛhunu kwan pa yɛbɛfa so a ɛbɛyɛ koko na aso okay eduru baabi a forestry mpanimfoɔ bɛba abɛkyerɛ yɛn sustainable forest management okay pa yɛfa so ɛbɔ kwa yɛn ho ban ɛne mfaso a ɛwɔ mu yɛwɔ biribi a ɛfrɛ no SRA kwaeɛ no sɛ na hoɔden no kɔ fam ma yɛyusu yɛn a yɛtete kwaeɛ no ano no ɛboa ɛma yɛduadua nnua wɔ mu a ebi ɛde modified tonja system ne nyinaa no kwan a ɛfa so yɛ no ɛne mfaso ɛwɔ mu ne mfaso no sɛdeɛ yɛsi kyɛ no yɛde wɔn bɛba ɛduru baabi a yɛpɛ sɛ ekuafoɔ ekua adwuma no etu mpɔnti yɛde Ministry of Agric ɛbɛba na wɔn nyinaa bɛkyerɛkyerɛ nkwan pa ɛbɛfa so ɛbɛyɛ yɛkua adwuma no nti wɔn nyinaa ɛyɛ adeɛ esi yɛn ni so a sɛ kuani bi a ɔde ne ho bɛhyɛ mu no ɔbɛnya mfaso yɛhwɛ enye ebre bia na yɛbɛwa ha nti yɛde bi ayɛ te sɛ drama a ebetwa agu nti wa wo betie bia no na usua bibi de free wo besua bibi de free baby kura yɛbɛyɛ no competition kakra nti ewi a yɛtie drama na ebusa questions wa wo follow na wo bɛma the right answers no achade de yɛmfa nyɛ wow ani mo de pa yɛbɛma obi ma wo de akɔma wani agye eti we nyinaa yɛ ɛmoa a ɛwɔ dwumadie no mu a yɛde ma yɛkuafo no enti we ne yɛ component 1 yɛba component 2 na ɛno de yɛ target wɔn a yaka ọmọ ahyɛ no nti tituru no bɛyɛ ɛmaa no nti mmaa ko bi a ɔmo aka ɔmo ho abom ebi a mpɔtem ha banche wɔ ha ɛyɛ na ɛba bebree ana deɛ ɛwɔ hɔ a ɛbɛkyɛ ansa ase na yapɛ market ama ɔmo na ɔmo ɛtɔn ebi kura tumi ɛnɛ ɛsurusa ne asewusa black pepper sika bem paa ɛne nneɛma ahodoɔ a yebetumi eduadua na ase yebetumi add value to it no won a weni gye ho saa no na eno nso ye wo sika kakra a yetwa to ha ye de beso saafo no asene na kyese omudi edi omudwuma na omanya ho emfaso enti weni emfaso dia hodo a ewo enable project no mu a so obi eni bre na wode no ntuma bobo ye dia no ene entu saa na mo na ebekoyi ama no okay na key component no when say waka wasem kakra obetimi edi ba ko mienu bi asa aka wa mamia enti project no component na ngasa de miensa de toso miensa de ya said de yesi manage project no ene said de ye be ye ho report ene ensampa ewo mu no ye bebo hu dewuro no eno no ewo ho na mom component ba ko ene mienu no component 1 and 2 no de ene ne mfaso de a eba directly to the farmers na said de medi nkanka no component 1 ne de eye dewurobo enkyerɛkyerɛ adesua said de ebe ya ye be ma onimdie a wode be ye wadwuma na waye ne yie na wonya mu emfaso ebi ne de ayeye said de medi nkanka dada no duro a cocoa board for beba forestry for beba mufa for beba empo no or how be wo mpetem ha eno nso edi enya efa yen kuadwuma ene ekwaye bambo ho no yehu a ne nyina mpanimfo a waka ebemu ana se wo hunimdie no ye de ombeba na omo de sa nimdie no abekyerɛkyerɛ ye na afi component 2 na eno de yankasa ye de yesika bechem said ye be ya ekuafo a wode won ho bagim no ebenya ho sa amfaso no eno nso ye be ye agribusiness alternative livelihood programs ene de keka ho no ye ne omo aye na ese eno de mfaso no direct omo agi egu omo ho na aboa omo asetram ne omo dwuma
wiemu nso that's it. Okay, so you promote social inclusion on society. Enti social inclusion no sɛnea yɛdi kan abobɔ so kakra no. Okay. Yɛhu sɛ ɛyɛ Red Plus dwumadie na yɛdia kakra a saa Red Plus dwumadie no ne nyinaa ne sɛ yɛdi ndua esisi yɛkwayem, yɛdi ndua esisi yɛkoko mu, yɛdi ndua esisi yɛfofon mu na yɛyɛ yɛkuayɔ no abɛɛfo kwan so na yɛmfa mframa hyɛ na mframa bɔne nkɔ wiem bebree no a ɛho ɛmfasoɔ ahyɛ aseɛ a ɛɛba a ɛyɛ sika na mmom sika na ɛba a ɛnam sɛ yɛntimi ɛnkasa wɔ Okyeame biara mbɛgye 10 cedis ɛnhyɛ ne bɔtɔm nti no yɛde sika no ɛtɔ nneɛma a ɛbɛboa ɔmo kuayɔ no a ɔmo yɛ na ɛtimi asipi na ɔmo nso ɔmo atimi adi yie nti saa nneɛma no ne yɛtɔ ɛde kyɛ. Okay. Yɛde bi nso ɛtɔ seedlings ɛyɛ nnuaba na nso ɛsan so ɛde ma ekuafoɔ no sɛ ɔmo ndua saa kwan no so. Nti yɛtɔ nsekan, yɛtɔ seedlings, yɛtɔ Wellington boat, yɛtɔ machine kafo no. Yɛde bi nso ɛyɛ community project ahodoɔ. Okay. Yɛde bi etutu nsuo, yɛde bi ɛyɛ mechanized borehole, yɛde bi ɛyɛ school decks, yɛde bi ɛyɛ church compound. Ni nyinaa yɛ dwumadi a ɛkɔ so. Ɛwɔ sɛhwe ɛne ne mpatam ha. Ni nyinaa nam mfasodie a yɛnya free Red Plus dwumadie no mu. Wow. Na ɛno ne yɛhu sɛ mpempii no ɛyɛ ana yɛyɛ ayi bi efrem. Ɛnyɛ sɛ yɛahyɛ da anaasɛ ɛyɛ anidahoɔ. Na mmom sɛneɛ yɛ tradition ɛne yɛ culture ne yɛ asetenam sɛneɛ ɛteɛ ne nti no ɛyɛ ana ɛyiyi ebi mu efrem. Yɛabobɔ bi so titiri ɛmaa te sɛ bɛrima no ɛkɔgye a ɔse yɛde ama ukunu nti ɛno ano no wo de ɛwo nka ho na yɛde ɔbaa ne si nkyɛn. Obi a wabɛgye asase a ɔno nso ɛyɛ koko wa hanom wo sɛ asase wura no mom no ne yɛde mfasoɔ na ma ne na de ɔyɛ adwuma na kasa no nso ebia na yɛyi no ɛsi nkyɛn. Mmabunu yɛso ɔmo de mu susu amo nka ho mo ntena nkyɛn sɛbe yɛnuanom ɔmo adi dɛm ɛno nso na yɛpiepia ɔmo kɔ akyire dabi mo nka ho mo ntena ɛyɛ kakra yɛbɛhwɛ mo saa nneɛma no. Ɛno na yɛhwɛ sɛ yɛ enable dwumadi a ɛɛba no ɛbɛbie mu na abɛtire mu na ama akwanya ɛma saa nipakuo nyinaa ɛde ɔmo ho ahyɛ Red Plus dwumadie no mu. Na mfasoɔ a ɛɛba no obi biara ensa etimi aka bi. Nti enable ohwa yɛnkyia pa sisi a yɛde di dwuma ne sɛ ɛnkyia no ho hia. Yɛka sɛ enable la ne agye so Red Plus mfasoɔ. Enable obiara benya bi. Ɛyɛ saa. Nti enable Red Plus mfasoɔ. Enable obiara ebenya bi. Nti ɛhɔ no na social inclusion no eba. Ti yɛhwɛ sɛ obi biara yɛnyi obiara mfrim yɛnyɛ mu na mfasoɔ no obiara timi enya bi. Na mfasoɔ no obiara enya bi saa nso a ɛna yɛn nyinaa yɛde yɛn ho ɛbɛgye kwa yɛn ho ban bɔ mu. Yɛde yɛn ho ɛbɛgye nduadua mu. Nti ɛhɔ no ɛna yɛfiri ɛba a yɛhwɛ social inclusion aspect no say yedi obia ba be hye dwumadie no mu bi. Na enua na woka ho asem ye wonua bia o se yedua na se enua bia ebetimi adua. Da bi enye edua bia na yebetimi adua. Teacher ye hwe enua yetimi editete ye koko no ema koko no etimi ejina. Sene ye yedi kan kan koko akuafo ene ani omu edi dwuman. Ena ye hwe se omu koko no ebegina. Ewiem nsakiraye a aba ewiem aye hye enye nsunsanso ewo koko kuayo so eku koko no ene de yare abamu no ye hwese ye besiesie ni nyina abra ye na abefo kwan so na ye de ndua no so ewrem. Nti sene menua pan foso aka no embrane ne mbrano no ye de koko board for beba ched omo beba be kyerɛkyerɛ ndua particulars very specific ndua ye de tete koko na eboa ene dodo a koko fuo no wo ekabako a ewo se ebam ni nyina ye be kyerɛkyerɛ ewo saa kwan no so na kyese nimdie no
ɛnoa ane yɛde ma ɛnyɛ dua biara ne yɛde tete koko yɛwɔ particular species a yɛde yɛ ne nyinaa sɛ yɛn kwaye mu ne yɛdua ne deɛ kwaye mu deɛ yɛbɛtumi de edua biara esi hɔ no mo no de edua biara because yɛ kwaye no ho na yɛ hyɛ no ma yɛ bɔ ho ban ne ahyɛ no ma but yɛ koko mu deɛ ɛno nso yɛwɔ deɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔ hɔ no ma akuafoɔ no ɛhu na ɔma te aseɛ na ɔmo de adi dwuma ɛwɔ saa kwan no so saa nnua no yɛ kan wase be provide the amakuafoɔ no na ɛyɛ saa pɛpɛpɛ yɛbɛ provide ɛde ama akuafoɔ no in fact ɛyɛ red plus dwumadie na ɛkɔ so no every year biara ne mfasoɔ ne ba ɔmo de bi ɛtɔ seedlings ɛkyɛ ɛde ma akuafoɔ ɛde kodua deɛ ɔde kodua nefuom deɛ ɔde kodua ne mfofom deɛ ɔde kodua ne mfikyire ne nyinaa yɛde ɛma saa nti nebo dwumadie no nso no yɛbɛhwɛ deɛ ɛsɛ fata sɛ wɔ sɛ yɛtɔ ndua na yɛde ma akuafoɔ dua no bebi ɛsɛ fata no yɛbɛyɛ ne saa pɛpɛɛpɛ a yɛde nnuaba no ɛbɛma free na akuafoɔ adia. Okay, medase yedi nkomo no na yɛka yɛ maame no mma no sɛ edu baabi na yɛyi omo asi nkyɛn edu baabi support no munya omo so na ɛble wo fie pa ɛmo abɛyi na yɛde ɛboa ɛmai amuti ntwumadie yo senia mpanyimfo no adi kan aka no yɛwɔ ɛmaku a omo hyɛ da yi omo asi wɔ sɛ omo de ɔmbɛya ne sɛ omo dua koko yɛfrɛ women in cocoa. Okay. Womu no ɛwɔ akwanya ɛwɔ mu. Ɛna afei womu aka mu abom sɛnea minia ofosu edi kan ɛka yɛn. Yɛsɛ ɛnyɛ sɛ bi yɛde bɛma sɛ ankorankora biara sɛ but wɔn a waka wɔn ho abom as cooperative. Na wɔn botae a ɛne dwumadie na yɛdie no Red Plus program no ɛkɔ pɛpɛɛpɛ biara. Okay. Saa ma ne nyinaa ɛwɔ akwanya. Na kyɛ sɛ nyɛ obiara na yɛde bɛma no. Ɛnyɛ sɛ obiara ɔte baabia sɛbi ɔte baabia akwa ɔfa no nwura cooperative biara mu. Okay. Ɔsɛ ɔdɔne kuo na nsa. Ɛsɛ ɔdɔne ekuo no. Na ehun sɛ botae na esi mani so no. Ɛne GCF Arupi ni enable project no ɛhyehyɛ no ɛkɔpɛ saa de a mo bitimi. Na mepato ɛkwa bɛ ne bɛfa so adɔne kuo no sikatua bi wom. Ekuo no dwan no yɛbɛka nse sikatua bia enim. Okay. Nanso unse ekuo bia yɛse nkwankyɛ de fa yɛde sika ɛna ɛyɔ. Enti yɛwɔ diusa yɛtua. Okay. Enti yɛa sɛ yɛwɔ nneɛma maako miensa bi a yɛn ayɛbɛyɛ sɛ ekuo no ɛma. Enti yɛn na yɛbɛtena ase sɛ ebi abosumi bia obi a 1 cedi ana 50 pesos ana sɛ ya ɛnyɛ obi ene de ba be hyɛ mu combat yɛn ya ene ebeji atum sɛ sei ene ebetu ya na de aboa ma yɛkuo no atumi akɔso du bebi a un sɛ ɛma kuo de ente sɛ yɛ mɛmɛ ebiri bia ɔmo pɛ sɛ ɔmo besisa ɔmo bohu no ma twa ɔmo ntare kama na ɔmo kɔ ɛno nti project ni nti metwa ntare no ɛma times t-shirt yɛ hyɛ de project no ɛde mayen but sɛ wa pɛ sɛ utwa wa ontuma na watare nso a ɛkwanya hɔ ɛno betumi ayɛ ho nhyehyɛ na afi ɛno nso why before so be join ko na gye sɛ wakɔ school do mpempen so bia na sɛ obia betimi de ne ho ahyem ekuo no de ɛwɔ hɔ ma obia ɛwɔ hɔ ma obia sɛ wakɔ school sɛ unkɔ school sɛ school ni ohumanim kɔ sɛyin sɛ kɔ sɛyin ɛkwanya no hɔ ma obia. Okay, get us be brave. Mamen call me and Kasa me name Mr. Obin ho na ono so emfa ba kumienu bi enka ho maye. Mr. Obin. E ba to yen to aswe. Yo, besa me ka krafa ekuo no ho. Okay. Ubisa se dwumedi na ye di no yeso obi tie sika na. Ne yetene se dwumedi a ye no e pense Ghana Cocoa Forest Red Plus program. Any enable no die obia ka ho. Obia ka ho. Nti no die enye so woka kuo bi ho ansa na waka ho so woka kuo ho so wonka kuo Red Plus ene enable dwumedi no obia ye dey obia ka na ne papa no ka no ye kuo a yankase ya tete wo ye nkromu a ye nso ye hwe se Kwame ne bepa so asa kuo no yate no ye nso ye be dey ye benya mpa so te no ne ye soronko kakra se dwumedi a ye di no dwumedi a ye di enye kuo bia so far as obia a wote se hwie also anwea so bibia HIV bia ka Red Plus ene enable for dwumedi a ye di no na ne ambesa meka kakra so no se dwumedi na ye di no nso yaka ma nipa nso omo so mo ka sa dwumedi ye ahoho a
ɔmo so mfiri baabi abɛtra yɛn nkyɛn a ɔmo mfiri kurom a ɔmo so saa dwumadi a yɛdi a yɛfrɛ sɛ enable no ɔmo so ɔmo ka ho pa ɛna titiro mmaayewa ne mmeranteɛ ase yɛn so da bia yɛyɛ program bi ana sɛ yɛ maame ne papa mo nkoa na mmeranteɛ no so yɛ ayi ɔmo ho afiri nti saa dwumadi a yɛdi no yɛbɛpɛ sɛ mmeranteɛ nso ne mmabaawa nso de ɔmo ho bɛhyɛ saa dwumadi a yɛdi na kyɛ sɛ koi ama kuafoɔ nkoa ɛnyɛ kuafoɔ nkoa no sɛ ɛde ɔmo hyɛ mu obia because sɛ nea me yɛafrɛ kyerɛkyerɛ mu no ewiem sakra na aba no ɛba obia na ɛka no nti dwumadi a yɛdi no nso yɛmpɛ sɛ obi ɛbɛyi obia ɛdɛn ɛfiri mu nti yɛn nuanom mma ɛne even yɛn nuanom a wɔdi da mu nyinaa ka saa dwumadi a yɛdi no yɛn nuanom a wɔdi na ebinom ani afuo oni kooko afuo nso red plus on fa so ba yɛ sɛ ɔno nso yɛ dɛ ɛsɛ ɔno nso anya bi nti saa na yɛ dwumadi no ɛteɛ okay mr fo sɛ wa no ɛyɛ meka yeah anti red plus dwumadi no yɛhwɛ a ɛyɛ emfasodeɛ no ɛyɛ mienu no yɛwɔ deɛ yɛfrɛ no carbon benefits and yɛwɔ non-carbon benefits. Okay. Yɛka carbon benefits na sisi sika yi a ɛbɛyɛ a yɛde bi tɔ Wellington boots ɛne nro yɛde bi tutu nsuo yɛde bi schools ne chips compound ne yi nyinaa no ɛyɛ emframabɔne dodo a ennua na ɛwɔ hɔ sesi no atwe fi wiem no ɛho sika ɛna yɛde ɛma yɛ yɛde yɛ project no okay nti ɛno ne carbon benefit no okay now non-carbon benefit ne say yɛma wo nkyerɛkyerɛ a wodi di dwuma a yɛfrɛ no Kwame smart cocoa sɛdeɛ abɛɛfo kwan abɛfa so bɛyɛ cocoa wobɛgyinagyina nnua bebree wɔ cocoa fuom na ama no nwunum a cocoa no etumi aso yie okay ɛno ne Kwame smart cocoa no na ɛno no wotie yɛn woyɛ sutie ma yɛn na nkyerɛkyerɛ ne ntete a yɛde ma no wotumi ɛfa ne nyinaa so a ɛbɛboa ma cocoa no aso dɔso sɛsɛ okay enti no ɛso na wote aba no na osika nso yɛ den ɛdɔso okay enti ɛno no akɔyɛ mfasodeɛ bi a enye direct enti ete sebe yemai omo aya abenkwan also wo ya abenkwan a de esi nani so ne nkwan no na momo ye nkwan ni wia bon se enwo bebre abeta ni no ayede wasefri so no de esi ho onya mpesi bi a wahwe bi aguso owia obenya mefin no o hatemu a dugu ho a wo besuja no de bia so obenya adwe no obetumi abo edi bia ye adwonwo nti we nyina ye benefit ba ko a efri abenkwan no ne yom nti saa na dwumedie nso ye wo carbon benefit no ye wo non carbon benefit a chese wo do hu hyemu a saa mfaso ni nyina nso ebeba ede amawo okay me da se me mpanyefo bia asembisa ba ko bi enu wi amentimi amusa mo betimi di aka ho na yetimi akoyenim nti kakra me kanka ne ye nua no ka ne se ye ka se nyina no ye ka carbon sika ndi tie wo mu ane se sika no a abrofo no de aba se yemfa mwakuafo na yentimi nuaduanu ya ne yente ewie mu hye no so no pa cho abrofo no se saa sika no mo de ba no eye yeme yenhwe obroni se performance base nti se ye nua no na niema ye ka no yentimi amfa ndi dwuma sika na abrofo no ba so be dan eso betete be se kuafo no hye no so ni nti a yenye sika Africa album no se ye share dwumadie na ase 2019 up to 2024 no ye hu se akuafo na album ho modern aduanu akuafo na album ho gya niema ema ewiem ye da eye chete se bia ye hyeefo ye di nuro egu yenkokwa ase ne niema na ama ewiem tie no eswate na ye enesanti no eze se ye kosoa na ye yire ho se nia dubotaya esi eni so andagana koko referral program ye be den ye di bedi dwuma because as dwuma no esote asika na ye ba no so be den eso beti okay ena nia mbesa mesa aka ne biom no se ye se mfaso no ye mienu sika famu ena nia nye sika fom se nia ye nua afreda cheche na mbesa me kire kuafo se nia ma ye di ma mo last year no na ye sika ne Wellington boy eno wo kasa sika na bom kura nye sika bia ekwa animu
but nneɛma a yɛka fa yɛ kookoo no ho sɛ climate smart yɛmfa nnua sisi kookoo mu yɛmfa duro nka yɛ kookoo saa nneɛma no yɛyɛ ne yie a yɛ kookoo no bɛtumi aso mɔ ma yɛ sika yɛbɛnya no ɛbɛyɛ more than sika na yɛde ma mte hɔ no ɛsɛ akuafoɔ no ɛhyɛ no nso okay that's it ɛna kakra bi a mede ka ho ne sɛ duro bi a na sɛ yɛn yɛyi obenka so beso obodi mama me na yakwa homa no so na yɛne Okyeame Kwame enso atoa nkɔmɔ twetwe ne so obenka say good evening. Hello. Yango pa dom e ba to me hoye pa so hoye. Oh, me yango pa dom me so me hoye. Okay, ye da obo ade asese apomdin oho. Na Liberty etiefo nyina se mama wakwa aba ade ba hwe yi so. Me so me chia mu nyina. Oh, okay. But as ye nim panyimfo adi nkomo bebre afa yim project ho, Okyeame Kwame wadaroma de wode ka ho enenumre. Pacho kakra mpese me ka fa ho ne se enebu dwumadie no eye nhyehyɛ soronko kra menim sɛ ba na de o mabobo ni nyina so but nhyehyɛ we emofra ehun wom ema hu wom omo asɛde mano da sumi aso na me kasa omo adidem susu hu wom ahoho hu wom enti obroni be fe no nipa ku obroni be fe no marginalized communities omo hu wom na etoda se bia bi ade papa bi be kromu a na se kwa ne meka na manonfom ade papa bi be kromu a emma ene nkwala ne mpanyinfo ene we ahoho ne omomo adidem no eya omo nya bi yes na nam senti se adwuma be kromu a se ni papa na be se ti ko se ade papa ye mame dia ene me to so me fa me ho njim sa enti ene bu dwumadie ye dwumadie a World Bank any Solidaridad any Red Class any eku akeka ho no e di aba etintin say ye dua nnua na ye ntwetwa nnua anse ya sa ase na fa anya galamsey a carbon credit eba community ni nyina be nya bi okay enti kakra be pese me kan say mumye nyina ye fa ye ho nhye nnua dia mu any community worker prevent see etwetwa nnua indiscriminately if he say when yakopon bone nipa no or creative relationship soronko bi kura e wo nipa any nuantem sa na see their relationship next year say ba ku wu a ba ku ntiment na se na enti what the young kwan ahye dua ni mu a e ma ye oxygen and what the dua no so kwan ahye ye mu a e carbon dioxide enti dua no je ye carbon na no ama ye oxygen enti si empathy e be ku ye ho ase wiase dia ene esese edua na esi ho no yenya ensusuye foforo de medua no ehun se ye tiase medua no medua no nso tiase maye enye dua nko edua no nso esi asase so esi asase no so still ye esi edua no enti edua na asase no nso edua no si no ensuo nso so na ma asase no timi adwuma medua ni ni enti ye sei asase no a ye sei nsuo no na tese ye esi edua no enti emra so se nipa wo wiase nyina ye de nya a relationship papa with nature said ye ne nananom eye no na said be ye betimi at least ye betimi agya asasi ete senia ye beto ye na ye chiri ma me frɛ kwasiafo manu ato okay me dan se efuto de be ma ye na tiefo mu tie dwumadie enumre titu ne mebuno no me ba twa daro ma yenti we e pa cho ma futu a me de be ma ne se mum ye nyina ye mfa ye ho nje abodie a ye krakra ho se de be ya yen se no mum ye mfa ye ho njim ye nim se sika ho hia de nanso sika entime ntonkwa enti ye sremo wa mu tie yen community farmers ni ade yen use the right practices da ye mfa ye ho nhye enebu dwumadie yi mu na asemo a sales officers be Solidaridad de ba be kan nyina mum ye nyina ye ntie asemo ne afa ni dwuma na se carbon credit ne ba ye nyina ye nya bi kakra meka no okay ye da se nyom no so ye to ase no nyame so no kure ni enyom no hye pa wa ya de nyankopon hyira o papa cho mo nyom no ma entimi
Umanyuma intimi atiefo. Oh, yebebo. Voice net that's and cry is supreme. Bedase nana. Bedase papa. Okay, yes, that's it. Okyeame Kwame Nyumtini na enumre ote ne nka wa bra no so no ede ne die kakra aka enjumedie ho meko enche bia na yebre na so na yempanyefo ba komienu bi e wo ho so mo de ka ho no na yakwakwagye ede efrem ho. Okyeame ede na no asi me ba twe yento aso openkese. Okay. Enti na manu egu asem so ana meka. Na ni nyina eni se akuafo ewo subi ewo yen kan say ye enipa nkuntabu nti no ebiri nyina ye churchro din se wo ye registration na abeti obi se o ye kra beti ya che edin ya twa 20 on fa ne hunyim ma nyame ncha de a eniema sha ase a ebe no enipa dodo no anya entiase wo mu a ba na wo mu de wo mu ba enti ato aso ese munkura ne se moma ye nto aso sara na ba bibiara akwanya na ababia no ye ntuo yindi ena de etosu enienu ye ka enuadia asemu a na akoye deja akuafo dodo no a wo hu ni so bi wo mu se enuanu kura no yedua ebiri bi beso no contractor bi ana nipa bi beba betwitwa kura ba be se yemfo nti yenua ye besere mu sa project ya ye no boss ane mani nyira ho ban ye be kai a ye wo NGO fo eku ahuro bebre ewe madam ha omudi adwuma no so that ka ho dropping box ka ho Rainforest Alliance e ka ho ini kage cocoa sourcing omu so enyina e ka ho tisabe samo kai a ye di nua no e ma mo no ane ase ba be fa coordinate no se ne be ya eni forestry for na di sa adwuma no akwanya bia eni ho se uduadua no a obi ebeba na waba bitwa enti abesere mu muma yemfa yahunyim enua wuro obebe bia no muma yenua na aboa se ne di kaka se performance base wa uni empendodo a yedua na echi carbon no na yesika no so ekọ na animti madam ase moma yemfa yemfa ye ho anyim okay medasi pi na ose fa cause by ebre no akasman be yemi no na yembre na so anisa by ode yenhwe se bitimi enya nipa ba komienu bia okay na ye no mo ato aso 0536 30 40 72 0536 30 40 72 se oboroma ibetimi afa na asembise bia opese obisa enumre o dwumade so no onso watimi ediaba yenya ofreni odikan ewase. Hello, good evening. Good evening, sir. Openka se no din be bia kasa free. And never to kasa free so you former assembly member of the okay, empenyefo eti wenumre. Koko ni China. No interest for side in the team. Okay. Medical level of aso. Then person this say omoka in ya o so almost near my specific in the so bia o winner in 2 registration at centers no so we contact you so go keep ya. Okay. You am able to register no bia o ti awon akwanya say. Okay. Mate mensome danse ye fa ba komienu bi na asembisa no mpanyfo yi ano e de amaye 0536 30 40 72 free ni bi aba. Hello, good evening.